Kingdom Media House. When it comes to movie making, talk of films and music video production, we have the best in editing staff and editing shoot. When it comes to any equipment you need for movie making, we have it all. Talk of lighting and sound, and the best in digital camera production. We also deal in manual editing of VHS to DVD. Our CD, DVD labeling and printing duplicating copying machine is the best in the system, and we can duplicate CDs and DVDs of copyright origin up to 8,000 or according to your own specification. When it comes to billboard designing, video cassette and CD designing, our graphic designing outlet will give you the best in designing. We also have a movie, music, CD, DVD distribution shop outlet, and we can distribute your copyright movies or CDs and DVDs. We have the most up-to-date, sophisticated music recording studio for your demos and your masters. Locate us opposite the Bantama Palace on the Bantama High Street. Kingdom Media House, home of quality video and sounds. Call us now. Oh, Sanino, and an ibofroti. You could pass it, could be say, Pa. I am me what dear water to the Guchewa. I'm a flower, you know. Oh, I'm Mrs. Moore, they mean to so could you, huh? Kingdom Media House, Baltimore, opposite Ayinfiewa. Holy Progress, Napa Thomas Gate, Dreamland Films, Adu,
Nana wants a mom with Nana any day. And now me Miss Shaw was in your uncle. I said, I'm a show. No, there is no they were sober. No moment, answer, I'm a sober. The person, yeah, dear, could be mammy. Catawani. Oh, why he was? Ah, Catawani. Ah, the was here, Gume. Catawani. Ah, a wow of it. Make a menu. Oh, Catawani, mammy. Nana make a menu. Catawani. The fast and mean boom. Wakatawani. Wakatawani. Emiwani. Ah, wow of it. In danger. You. Why you know what? Ade, why you know what? Ade. Mommy die. Mommy. Me so die. Na se. O heneba. Ase me nenenam. Na ye ni age. Ye nam hwie mu fefefe. Mommy. Abibia me so sadai. Mommy me so bia nso no. Na ma hu se wayra wo me dai ni. Minim de ntia. Na wo nenenam no. Ya paso ya oboni bia na. Debi nya boni bia. Mama abibia me ni age saa na me nenenam. Na me nenenam. Ye ni age. Enso me hunu no wayo na okọ. Nya boni no. Bibia ni why? Awia na de saa ya busuam saa. Wo da wia na sosososo daye. Why? Bibia ni. Mama Mama ni suyo hu na nim no pedua ni why? Why no why? Bibia ni why? Mama mate. Ono bacho no ma suyo hu ani.
Bishia Quan, the better one. Let me say, oh, dear. I have a check. A baco. What come Nicholas one. If it's about you, one. What am I going to say? Oh, no, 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 I am here, Paul. To me, you know, I am it. When I make a book, I want to say, maybe to me, a cockroach. I'm the number. What do you want, dear? Hey, oh, say me ra uka kra mi energy koponu koyin kuano epi mo chi won awu mo nyina mpato na mani Waka wan mati okoko. Duga! Opani! You kwani play! You play! You opani! Let's show up! You play! Ametima, me ma wahao. What you to say? Don't hear me, Seni. Patwa ha.
Na wada roma. Ana kwacho a. Me do me say mbayo ni bi twom. Na mo mo enchia me. Na me tu meni ni me hu say obi die na me hwe na tira abaye ono. Enya meje di say omu consume ho. Omi anko. Asame de no waba. Oh, himba mu a utikuro mu. Ya shemra. Wundi so why wa beti kiti kaza na naba. Na himba na naba. Na wu ye di blaja se we bumbla no so. Ono de na nitati ne boye de ope. Na so ko ya kwachi na. Ana me meti edu joma ka say we de be dia blession na ne pento. Ahwe anye yi. Eh, dio. Ni ya na no ka be man kwa wa no kwa mo wa me na makopo.
na me jisa bi man papa kwajo no mu ko mata aseso What you thing? Area me manfo enne de yate denne we krom hanom bibi ma kuremu fi se tire kuremu ayi asempa bi me krom ada wapem ne enne nwumre bi ofie ne mu se be men kati o titire we kunketia obechi ame na me ji so mana kwa ba bisa no kwa so na se mtire wane se wonu ani ne kuma kwa ejei sigadi no David. Kwa ya na befuo da akire hakesie yi. Asawo koso wono mo wini made. Kwa je yi ode no ho no. Ona obi na da no no. Otutire ni mo kroma ma opo ba bia ode no bebu bra. E obra papa. Tudmunyam ni ba. Do tutu ne no. Mia meba. Bai. Nna yi besi no so. No me so. We da sempa. Sa so bie no chief asempa kodo ha. Eyo hene wa. Hene wa. Na me doba. Obi no chief asempa kodo ha. Na momu no, e san se ti kron kwa ginanti. Me ne me mpanifo be hie nde. Ne ya ho momode no mra. Na me de tuo edwa. Aduro obi abeka no. O so ti lo ko bodu nya na manye. Nti me frɛ mo a. Ma se mu tia wa na ne de kwa gi. Me de baba no, e me na ware. Yo, me benefo. Ismi jina manam na me ama de fa so atise. Pepe. Ta de na wo kan ye nte den. Amba ade no kura. Ye de nyante den. Adenti. Defo ne ba ne sen. Sei. Wura fi. Se kure ya mamre. E kire se kure di hie mapa. Oga wale e de no ko suma so. Ama ko fani yi na hwehwe kese. Ne ni poso animu. Na ni obaba be de odo ahwehwe ni mu. Ona ye ne ho kafo. So what is na de na ukoti Emre odare na wa wo de upe ahemra se koko nti banchifu nti obe wa oba na me de ko obe wa me ba sa enkenye Eje kwai. Hwe. Mi na me de be ho. Ani ma wo me ba. Ana me se be de ma kwa je skani na ware. Wana wo tutu mi obeti agida me ma ka sem so on so. yeso ne yeshemra Odafo. Wo de no nya adwene. Em se na de aja ko wa fe wo se aka nyansasem e wa nhwia ha. Efua. ko yo fusi Ye nyina ye no kan kwase ase man kyem yo no no pass ma me ka me aya to bo ase Odafo. Ye nyina ye nim se so wa de se konkon wa ya ha aso aware ya so ba be ware a ya de ko kwamfo hema ho no yi apaye edwo do hwaba ni obaba be tomwa no ya da sebra wa mo wa no sa na me mmom de nim se anya de odahwe be yi akwa we mponi na ninua odefo enye ye ni mfiri ni so na se ra odahwe ye be kwa akohwe mu no na me mfonyi dem wadafo Wadafo mo ka me kasa em se nka ye kan die akeye nanso so empanyimfo se amamre wo ye nto na se ye nyina ayemra ye beto ye a wo fa nom de agya wo enti na mra so kire se odesie kan bibiman desie kan paade se se e do kosuman so na akɔhwe odo ahwehwem hwemu na se odofo no betomu a ye nyina yira so kosa de obaba be de o ka ka bo tu e de no na wa ye ko odo ahwehwem ye si de giran kan mu tete nkran to therefore wadawroma we de tunesi so na twesa men panifu yi pani se
onipa da sene bia okoto bi mu odin na udi asema udi fo the baby enkosi egu so ya ntanto agbo bia na abobọ mama mra so sa mama mati ejeko woni wo bẹ́ẹ̀ fòsì yìfìrí apẹ̀ mọ́mọ́dúnrún asẹ́ mbọ́kọ́ ẹ̀yí tìmọ̀páyì nọ kọ̀ọ̀fọ̀pẹ́ni họ kọ̀kẹ́ntìrẹ́ sẹ́ mímísì ẹ̀ máa ń bí èrò ní àfàwárí ètí wọ́n ń hwẹ́ ọ̀dọ́ ahwehwẹ́ mu ndá mi bá bá a nọ yẹ̀bẹ́ ibi àmì ni mi sẹ́ kọ́ ẹ̀jẹ̀ èsì kẹ́ni nà bàbá abẹ́ dẹ́bi yẹ kó kọ́ bẹ́ẹ̀ mẹ́ta jẹ́ Utuka okokoko amoluka tumira ene ye ni dida mame ne tua na ni aje papa abaywa ene ta ya wa yiti hu se uye metia plani ni oto bra Fimi so nipa bua ede be na hwe fimi ede be ntina wo hwe fimi wa watuma de aba be chase ede na hwe fimi ya wo se wo ni mi be di oto ene wetiti me e ka don ko de ene wetiti me mpel ne wa edi tuwe se bon samo se bien yo Utuka okokoko Apollo mi bofu Utuka okokoko I don't know what oye ni mo wonsam Utuka mafaniko Bota Utuka faniko se buoni okokoko aseme Trasima me kokoko nyano kwa potere okokoko enen ye den baaye enen so na ona ni din komo okokoko o akwa de kwan bia so se wonim kra e be che no se no besi adawo to kokoko kwa kuma to ye mame ma konfo odefo me fra wa ma fra ho gono sokra me ne mpanyfo ye ni abepa sese ni abepa bia me ba ni abepa one ne fra fo ekonsuom ho abibi ma fo achi won akum ne fra no ya ene wa fa no domum ya eti se me ne mpanyfo nyina adwen ho se ekwan bia so yene abimma fo de besie ni ade eda ho yene om de be ata so na ya kwaji me ba no ama me ni yakumom ni pa so miensa se do makuya ni pa so be ye kwa ya kambom ne kum nsia no ma hunti ya mema nsia po le beku ya kum nsia se yesi ekọ ye beku nsia aboso me se odi ade e obofo ba wo Gaga hu gaga hu gaga hu gaga Odefo kaza ewie matadi ase ne sen amana no mabosomfo anka ho hwe mi ba ajira na no miensa ewo wosi aboso no nkasa na no man ka wosi aboso mi si nkasa na no man ka na wo mo kasa Odefo na no maboso mfo anka hwe mani abe me se maboso no kasa anye sa de beto wo wonpe uti agro Odefo
afoto an wode ma wane say twen mana nan mabosomfo enyi poma kwam ansana so okon no odefo mo bekọ amako yan twen kakra bintra ha na me banan kapo no therefore we be sabi ka say nyaado o ma kofo we be sabi ka say nyaado e dia say na person ka kire yen e dia say na person ka kire yen wa ka be yode ya de hye miensa e okrom ha no mo o be kunkum wo e dia gunsu ya no therefore akasa me yemba ono so ye hwe na ye hu no na sie kokko a wo sie gyan na saboi e ka na bosonfo e be dia sam no e na dia mayen e dia say no be dia e dia say e no be dia me go so kwadu tum dabe ni akokun okrum ha ya mi sa bosomansa se mo na ya menya sa wa se do so ka kwadu tum ne nyo defo ebetima ya fa ho ma kwadu tum me kama tum tina se kwadu tum me kasa what therefore ada won kwa wo ye de e dia sem nie mon twen ko bim se na no abosomfo e be poma kwam ansana so okon no mo bekọ amako nto therefore mesre kwan utimi ko ko obe tawi ase me tawi ase nya bo nya nkwa na atan fia o therefore obe kwa manu ko o therefore kasa eni good asachi eni na chikra nana fa na kom dino a onya duane o desa minu nya sha sididi so komotio we insana homoko ya bosomfo na ni atre komase adi a chiama ya bambo free tetemra be samre nana empense ne akoko a ya nya kwanchan free o muncha asa na yeko abosomo we so upi o machia na obi go be bia na enyi na kamenko a enken yanken na omu ni ehwemo da na omu ni ehwemo soso na wasase no na wokọ nana se wantie ne kosa akuna se bibisi a na ka show trust ne baba nibo ni okati ami ana okati ami ah oh so okati ami aka me mani mu ah okati ami aka mani mu papa be na wode ma no me ben fo mu papa be na wode ma na akasa me ben fo na akasa asem no akoya bisipa eni ko ni nase kasene ba ya safo akom ne yankuma yi ma sem se timi sa ibisi abutre sa mo pasa ibisi abutre ko so ibisi abutre butre wi enko enne fofi ne fofi akwasi de ni di eni de be ma bosom no amre akwasi sa ne se o ma fa mo e papa bia ma enne yenta ho emma abi ma fo mpese kai enwa nanka o da bi da se brand yetime masa eni yetime masa be twa fa bosom so eno mo de aba enu ho kwara na abosoma kasa enu sa den koto nko ade na abosoma kasa obia nya kuma obia kasa bi ya abosoma Akan yi nana we be sabi ka say nyaado nana ka obosom tawe nana wa yimi ama nana wa yimi ama onyi o ma wa be George nana wa yimi ama wa yi wa ma sese se ne obosom fo da yi ama no therefore so yimi ama onyi o ma abosom fo yi ba yo wo si ye twa ye mate o si ye twa no je se wa yi so usani patom we nyina da bia akadenya yon ye yi o hwo yie ebinim furu krom ho so we o hene ba o do maya adenti na wonti asema mi wura Apollo
na ye nya wom bo mu nya o ma hoto ade na ma unya sa adwe no se me de bo be ma sa wuwa na wote ho no ena mo funa we ni nti o pa mu ko me nya masam sa dunga otuga monta otuga minyi wompie yompie wompie wompie Papa me chiao. Mejoso. Na dia na do nam sambre. Papa, ye di ma ba hanen se. Me tia se na tia se cha. Se, ya chi minua ba. Minua ba ba ko pe, ami nu okrom ha. Ya chi no, na abosomfo no, aye di. A mo se o mo ka ho he no. Enu ti na ba. Sana mesosomenti ase. Enso abosoma kasa. Papa. Abosoma kasa. Abosoma na munya kasa. Papa me so enam mienu. Se enam mienu no so na man te hwe alfa abosoma no wa. Nia kasa me ne nkrofo. Ye be kwa kokko. Agimi nia ba na ba fie. She wo mumras she wo nyanya mo ho abosoma kasa si abotre Papa we nya si abotre asem bia ni me de me sia na me de metie ahenkai Nana Edebe na mi hu. Edebe na mu. Aden na mo to je. Otuka. Okoko Apollo. Tiemen to inflame. Amugo boy hu say. Omuti aye. If you say Omo how no mama ni am komu no eno na mama ni chie me Apollo eno na mama ni chie say obi di ni do esi ya nai eni so mo chire bia
mo sete bia o mo fa masa ababa hoy Nisalintino ana me do a wodo to minti odo na wodo sie nemu ama wo mu niti Itamo Unko Monemo Otuka The man is way Okokoko Mususo Itamo Monko bebe mu fibaye Monko Me don't faut pas. Who say we are metia? Me Apollo. We are metia. Huh? Plan training in water. Oda. Why? Me na afa mo don. Wo sha ya wa esi we. Upenipa. Pa cha me mpel. Hutuka, oko. Anya sa baju away. Anya wo sha me bossa. Ogodo mi. Enu ntinu. Enko ni infuna. Me hwi wo mo. E mama ni chi no. Uma me jawo mo. Ena mbosha. Wo sha me nti. Anya wa. O kan o se die, wo se boshe me na me kan so me bua. Sene na wo ti SANKOFA na na e ma re ko nti na me ka se me do. Na me mpon ne wa yesi wo die me de wo koi. Utuka. Oko. Apayo wono atata me. What do me yammo? What chem say? Me ni adwene bia wut. Utuka. Oko. Bipofu. Ufuiko. Namba ko tubono. Me mo ka usa. Ahie ene mania na SANKOFA ma ekom. What na ho betwa so. Me de ni ko be say yuas awie yeba. Ba fa ndo. Dinga, Otuka. Chalesa odada afo. Upo bia dada na Apollo na be dada no. Fa ko boni. The new who saw that Apollo. Kimi nyira Otuka me bofu. Asese. Asibre. Ko akoma tu yem na asibre. Ko akoma tu yem. Ni na kan mo tetenkane. Ni se. Me kakran. Ya adwensa cha beba ni tirim. Ti ka akoma tu yem ma defo. Jide papa yie. Ati. Ko akoma tu yem ma me. Yo, mo ba ya okwanso. O ma fonfo. De ba ya iti otwamu an se. Ye ho na defo frɛ ye. Ye ko ya na asɛm ne se. Opani Aje odo ye ati kwa ya ni ni ya we sika bebe ko. O mo nya fi kwa je mo. Ni ya ba ku na ebe wa no. Ni ya se no obehwe odo ahwem. So si da bi.
Pennyfo say ade emre da ho no siso be hwe odo ahwem yele ne kan ya pinti no hu ne say ne ye ka no no kura no ene si wayi ye se emfa mofra no mra no mo ma be hwe odo ahwem na se omu hu omu dofo wo mu a e hira so ama ho ti omu be hwe odo ahwem eno enti ne ye na ajako ajako hu ni munyansa papa sine wo nyina ana ne abo abaso ya de ni awaka no eye no kure se eye mra eda ho na wo so ayi enti nasi oda hwehwe de ti ho no wo bia be hwam kura me hu ana no me wo fo di ama wo ama hima reni ama na konfo hwem oda hwehwe nim na kasa kire no na yi wo dofo oda che hene oda che hene no ne baba bra so esa brobe adishie so esa brobe adishie Baba. Odare. Yi me da ache. Evem tintin. Ekunu e kire me. Ade bibiba. Hey! Rio no. Ha. Na. Odo ofri kura mu ho. Dabi. Wusi o. Eje dabi treasure. Me hunu ni mfa na me hunu ni. Wo ofri kura mu ho. Muni baby a. Wa o chane. Koma konfo. Di obe mu di eni mu na asasi su. Eye okura nana no mahehia to ho a wo be ware no. Nana ani asamuasi wo be wale mframa eye me de sa anya kwa aje oye be ma sese wo ware no eye me de na sa be ma we die onu ankasa ni huhu ade ne be ba kura yi mu ama obe ye hu no enye ne be ba kope no ene ne ye esa bro be odihie ma unu ya be ma so hwe ne die na be ma wa kofa no ni atakofi no atakofi be fa be kura dia okofi be ma atamra no di yi papa esa bro be yi papa na kasa kire wo do ye no ho ade ni be nya wo do fuma enye wo da chire papa bi wo fama wo esa bro be be nya shina po anu yim kofio do ahwehwe yimi da chin yere kire me agese yini kire me asa de no bi fa ya kofi ya be ya Sabanu minimum. Broni ni wai, unu wai. Ama dayim. Sana, misala ibia mi huno. Awo odayim. Kaso ni no. Oma konfo. Bebe, ababa robi ojina o. Minim se wakwa akon ni etwitwa mi. Ama do. Ne yira. Na nanom eyi no ama no no. Kofi anya ndafo. Na sa wo ba wo kirem. Wo mani mu pa, wo bayifo asase so. Ya tete na ko ho. Obai wa wunyeyim. Aja pro ne. Ne wo bia ne wo betimia kwani ni se. Obema yo jina hoyi atakofi wona obetimi akoyi obey wa ware no nana we dey e be sire wo se bo modern na ma moti anu nko na kofi de na kuma ese wa koyi na ninyi e wa sase so da de no be ye na ho so ntane da wo wa obey bi obeware no bia just awade na enye ye I just obey it won kon yi ne mra nana ka ni je no momu e ma ne ye sile so obe wa wi ti be bia wo beko won ko hwehwe obey no aware no bia no kofiata kohwehwe no wa kukodu so betimi akwa beifo asase so ko wawe obi wuodu mukrofa wuodu sa bro be yo ma konfo ene ne ebe de wase ye de ne ebe hu ye ne ebe tie nyina kobo def na chiro ba sa ate nka biu mo mesem mi kofi asem kasi anu no wo ko wawe odare wa nya de esa bro be odishie som Therefore, Nana, we are both. We say, so we do more soon. Therefore, but this is companion for back. Oh, Ejaquaba. Miss Mammo. I did go therefore when you mouse my yes, we are a Tiana at the core. Ye koko kokodu nana ese wani nsa o ka kire ayo baba yi die konfo panyi
okoko kom ya yinu nkonya kofa ahwehwe ni besi ho e ma omo tena aboba isu a humu aye ba ye ne se be ma obewa no umfiri kuremu umfiri asase su kura yenim awofie sasa bonsam o se aja nansi o obi anim yo mamene yensan ko ti oba be ma idia ne shebia ko pie firi abayifu asase so abayifu asase so enti asase onya kokoduro na be ko abayifu asase so na msi na sa so mo wi na meme nkonkonko na defo amani ana wo so on de osia na wo si aja ko ni meba bebo amani ya ka no kre den abusum ne kan na sase ba be kan no ha kan fa kontra se anwa ne se na no mami woni kan ni se odafo na nanom se ne se ayo oba ba ya wo gina ho chese ye hwantu wa wo ye nkonya ne se a wo ye ne sa no be ma ba be to mo no ana wa kire ye se on free ya sase so na ofosu esi na bo a wa yo hoho na me ndem ne se ene pana nanam de wa man ti no mu yi ne man atro na metwa ne de ko twetro na wa de nwanwa na se na wa de nwanwa fa yi ka me so twetro ma nwanwa be da ye de na be man so e ana wa kire se oba be men eje ne shabra se so nya kokuduro na wa de kokofa ne yere awa ba ifo krom ade ba shira suma no ware no ko me ba ne bo ne pa ma ono nko enti wa pa kire se so ben akwa abaifo krom ho kokofa ne yere no de ne ba ne shira suma no wan ka so abaifo ye bobo pa baba apa eje ko me ba hwe obi fum kum a obi mfum nwa eje ko me ba na baba kofa sa ba na ba eje potu ode e mi yaso wa sha nyi fia ne nwa mamre woni se do ma won takre se woni afia tubo ode afo defo modna hwa hwehwem eso hu se be bayi awade ori ko papa mu ana bo ni mu a wo behu no be ketire mi baba na ise abaifo krom le so ba so ko wa we baifo nana ntisa nana abosonfo ahwe mo mo ana o maka tinana ke nya so ne mfa ntwe wo hwe ma me kan kire o ene bi ana bosom na oba ye no omfiri ye bosom eje ko twem no de sanka no ba twado we eje fosu oda ye de medu mu ya pa na me so ba bie odefo obetra hifia kwa ti se o kampane o ne ka ofra ne mo de ya pa ni so konfu bai wo be shefa wo krumu ama bra be bra me se de gire po ni jai ni mo nkraman odefo na se ahwehwe mame na se bibi mpodi a wuntimi mo na dani defo ni nyina wuntimi mo na dani menye yi eti emu ni papa no ye o edeko ni nyina eti emu ni se meji di yiye meti enu na dwe ho mu se konfo hima no eye bo papa bi obi no ne sa abayifo no akwa apama ye epese wo ankasa o hyebere no omo sesa no akonwa ahudie no ndi bia ho yawo ombe ye mo ku afiri ya omo be ku afiri o man konwa no bi bia ye basa eti fa nasi fom wo Antoine wo ta ko ja pe kisi wo amosie me ni afiri be pa to ko fu ba mu ba no o dum Hotuka okokroko enna me wa ho ani chere se menya nyina no se menya biem enko ne flan omusunu omojo ojo mama ni chi se mari ni biem Listen no sababa wana se ontimi masema dia Mushino
Mundum no. And when you nam papa. So what? What come at me? Whoa! See, I don't buy a bone. Now, now, Tiniswo. But I'm not for. But that will be an enemy. Apollo. Never a better. Dunga, Otuka, what up, Munini Piega? Munini Piebla. Oh, my boy. It's me Mogo cry and the whip ya. Me Mogo, no rubber to fia. Hey, Omago for. That's for 1 year. Omago for. Omago for. Can be Ubeke Yaki. Ubeke Yaki. That's so rich up and who said me. Send me. Mimiti. And I wa. My son is out yet. What was me name? We are with Sabasi. I didn't be yummy. Then Yamamia, what do you pass on Quassa? What's it? What's it, baby? Can be BTO. Omago for. Go now, catch me set. Many must put in Arno, would you bay for? And my time for them, and I was by a baco. Don't press a bush, yes, sir. Come on. You must put in your hand. The Omago for. The money I want to assess a baby out here. Men of mouth wine, so I bet now. Yeah, no, so one more bush was 1 year. Papa, me, yeah, we. When you have a far, board dear, and I would dear, and maintain a dear back. We saw Precrama, what she, with a mouth. A jumbo to the top mouth, wouldn't be a coffin, wouldn't be a fee, and no clear, wouldn't be a fee. Wouldn't be a fee. Wouldn't have put swing as a one shade. Make sure you have put swing in our bones up a cray. Many as I say, many as I see, because of big cabby, Catapraco, Mini, what it? What it? Also, I put some body and get one. Body and get one. And yet. Then, get away, Travis. You see me move about to me now. So, what you mean, my petty mamma? Many make someone that must watch that. I'm solo boy. A boy has to see, or put to be a woman that's massy. Hey, what to me that's massy? What the boy is way to me that's massy. You never be chance with you. What's it? So I say, ye, bet sure what was me now. I show up. Then off from where from? Then off from where from? Off from an well, hey, Jadi, what you going to What's the What's it? Atomra. What Tomra? A dear Bambra. What Cassatiana? What are you? I'm soon a book where you will buy. No one will buy that sort of book. Woman, what did I say? Woman, what is this? Ubaka I saw more. I had DSC, okay. Oba, would you before the buy? No, no, can't show, said, I wouldn't move here when you a bit flat. Catcher and none said before the pampas in the before. When you are before me, I'm going to be flat. Hey! When you are about to know a bay for now, I said, I attack coffee. Obama, Nanano, no, the channel. So Uncle Fana, bay for Barnum. Yes, and I did you 4 barrels at Diano. Yes, and I did your 9. Your Uncle Fana, as I see so cream one. We catch your piece of me, many and Fred and the Frog. Yes, I don't know what to make the neighbor, dear. When you know a baby, you won't have time for them. And I bay for them.
ɛne wa bosom no mo ne mo ni be fra ne nyame obrasema du kata were mo ne me mo ne nya sala me be kro ma nom wo botare o ti so ro me na me de ba ho na do ti mi she ya je bo me tu ade so me do ti me fufu be shebu mo ko papa ba be kro ama me na me amedi akom wati me amedi akom me kam cho nana wo we da wo me look afie pa na me fra wo ni be fra san be fie nana yanko wo da mo enya e wa bai fu ro e bata fu ro nana yanko ni ya wo me ko akom nya adwuma bia me amedi akom ye kom ne Nana kafra o. Nana kafra. Nana kafra. Nana kafra. Nana kafra. Obunu ni omo ye. What can be actually why what that you know? Now you go to a I bet you so much. I bet you can offer that's how Kabi. Therefore, I don't know, and I'll come over as a Sabobia to me. Oh, when you're proven the question, about the minute so. Hey, I have a motor proven. You see, who made it so many boy? Nana, I don't know. I know I don't know. That's what I can say. So, my day, I mean, no fear many a frano. And I bet me. What kind of very auntie? Oh, what is my day? If you're crying, hey, I have a call. Hey, Nana, I said you had the piano. I was. Oh, come for back. I don't go for one. For one way, never mammy, friend, mammy. Oh, may I go for another? I do want to cry, baby. I don't go. Honestly, now, you could go to the maid. To the woods, tell me so. I don't go. Nana, Mamma found continents in a miniature didn't confine them right. So no man could have better my simple. I got a question to make with Nana Boko. Anna, and you're in ye, Biana, Udi. Then you are the other one to a nino. Nana, and you grab a bass of crowd of bass. You would to the nice Miami as a class. Yeah, when you pay here, no here. Semenko come for bow, no maker, no one in Santi. Ain't that them. I can make Jimmy Poop. Mianka Sankasani, maybe as a bayer one, a bayer way. When in our bonny from Seboba, in Sue Gusui, a bedroom. A duman. Nanyame Buame, Nana, and some funny I was on foot time, Mechi, no one in and seen it at them dim. Nature's a baby, and never better one name. Honestly, yes, won't come by for assassin. That bang no on your bay for El Cocon to Cabanani at the Nayaraba. Honestly, won't be seen a kutukuno. Not as a near when you are penny and Mukuma, men are very actually. No chroma for a pimpersuba. Fen and Besham, pay for pa mra, and Mra, who shaman to us, you know, you're Joma. Shaman to us, me and son, you're Joma. Wouldn't now go Akan and 9 in a more than in a Sidua. He say you do, yet walk or 2 years if you do. Jam my mamma. And if I'm going for your mobile, when I say, when I say, I pay fit as a cock already, I'll break you. Quite as make a can of money. Therefore, when you catch him, say, when you are made them for any obey. Swama Pakempa, the metro crew 3 days in the Babaco for me. And I said, and my side, I saw the Babaco for. Eh, Mayamosa. We are Bama Umua. Not my own ponko. We are Bawumusua, mean a milk crew, man, you know. Mamma was here. Where's this one? The wood drew. Ah, Bosom Croatia, or Vecchino. Catch him, I mean, you are chinko. When you know, never go from bad. Casamina now, we have it. Did I do Nana? I do Nana, do Nana, do Nana. Me penny for my shame, sir. I am a who be free. Next with the American winning cock, Yakan, your home by Miss Lemon, did me was some public catch them. No more for him.
ɛyɛ na sɛ mo ba ahemfi ha mesrɛ mo ɛyɛ mo nnuare kakra mo hwɛ mo naase mo naase na ayɛ kokɔkɔkɔ sɛ kɔkɔhwede ɔbɔ break wɔ kwaya ase adɛn hwɛ ɔmo tuo mo tee dɛn sɛ yɛ ohwam enti wobɛtumi de wei akɔdwa bɔ bi ase na wei ka deɛ wo kan wofrɛ yɛn ka deɛ wo kan nyɛ meka ne sɛ dɛfoɔ mu yi nanso wadi amia kɔpem sɛn yɛnkɔ kɔmfohema hɔ kɔbusa asɛm ase a wowokɔ a kom na wotwa abaa domine sɛ wokɔ akɔboa abosomfoɔ sɛ wɔ mate dada woduru hɔ woankasa mpo na ɔmo nyema a w'ani fa sɛ dɛfoɔ n'ani afira n'ani firafiraeɛ no obi anya adagye nsuo no mu ɛmɛtena akonnwa yi so na mpo ɔbɛtena akonnwa yi so koraa hwan ne wɔhwɛ n'anim ne n'adi nkɔmmɔ ne ba bɛɛma a kofi ata a ɔno no bɛba bɛtena wo papa nan mu no ɔno ankɔnnua ɛso no ɛso so ne se deɛ yɛsɛ wɔnkɔ abayifuo kurom kɔnkɔfa ne yerɛ ɔbɛwa ndaakye bayifuo otu anadwo twa mu wɔ dan so mpo na te sɛn na wokɔ no kurom akɔsra ne sɛ mebɛfa mo ba baako ɔwɔ asɛm bɔ ne pɔ bigidi akyerɛ me sɛ wɔkɔ a wɔmma biem wɔni baabi a wɔba wobɛyɛ ho na mɔni tua so sɛ daafoɔ ne hɔ no kofi ata ne hɔ a busuapani na meda abusua no mu no akonnwa ɛnna pan ɛsɛ sɛ me na metena so na sɛ biribi ba a atumi aka memmerɛ di kan de sɛ ɛsɛ sɛ modi wɔ buo ɛma me modi wɔ buo mapa ɛde ma me ɛgyafo ma menkam si so pi sɛ na sɛ nam ka wonim nyansa ɔdwena wobɛgyina firi tim sɛ wodwene firi wo naa ho memegyene firi me no ase ɛna abawano a mo akasa saa ne ɛmmerɛ wɔ kuroma na ɛsɛ yɛde yɛ adwuma na mmara no bi ne sɛn ɛmmara no kyerɛ yɛ sɛ sɛ ɔdɛɛfoɔ ho te kyema anaa mpo sɛ sɛ ɔkɔ ne nkrakyi a ɛka ne ba pani ɛna ɛsɛ sɛ ɔdi ana kwakwa kyɛn nso na asɛm yi kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ abayifoɔ kurom ba na ɔbɛba bio sɛ ɔbɛba sɛ ɔbɛkɔ yɛni na ɛdɛ sɛ ɔbɛbɛdi hene na ahyɛ mmara sɛ yɛnyi eti ne adeade ɛdeɛ mmara fo no ɛdeɛ mmara fo no ɛdeɛ bɔ so wura fi ala wahyɛ ma piafo wɔn na ɛde otua sɛ akonnwa so asasa ɔbaa kɔnfoa ani abosomfoɔ yi apayɛ wɔ so ne ɛde wotɔ esi akonnwa so mpɛnsa bɔ watena se asa ne agye watum sɛ wahempam me ma hinni deɛ me nsa ma ɔmo hyira mpo num bi mu ɔmo no ɔmo boa na ɔmo keka nkwasi asɛm wɔ kwaya na se wɔ no me nsa nyɛ payɛ ma ɔmo biem me ma ɔmo hyɛ mmla ma me na ma me tena na me tumi na me de tena akonnwa no so wo a wo mpɛ no a wo se wo yɛ bɛma wo kokoduro no efiri na komi hyɛ me mmra kasa wo ni so yɛ ni so na ɛni so kyerɛ ɔtɔn kɔdɛ fosu sɛ wo hyɛ mmra kɔdɛ fosu asɛm yɛ ato tia ka kɔdɛ fosu kawa no tum me me nyɛ ɔyene sɛ mama no tonto no mama no tonto no kɔdɛ no me asɛm nya kɔdɛ no tie kwa no so mama no so mofane to mo kadeɛ no no ɔno baabi no ne mumu bu atrasi a sa do bɔ sa mo sɛ man sisi adaka afi akamo nyoye bɛma no wɔmie na no wɔnyɛ hwe ɛsɛ obi anka sai ya wɔn tɔkɔ papa bi de yɛnim a yɛ ba bɛko akyɛ na masako wunyam saa ntɔkwa no yɛ bɛko yate ɛnkyɛ kora yɛ bɛkɔ na homakye so akɔko ɛyɛko ɛkyinye bia ni ho sɛ ɔdafuo ni hɔ na nabakan atapiesi nso ni hɔ a abusuapanyi a wɔyɛ mu no wo ne ade si akonya so nanso me de afutuo kakra me de ma wo ne sɛ siensi wo hene na akɔfa ahenkyɛ so a ɛso hey maka sanka woyam wo hwe yɛ ɔbɛto aso ɔdafuo di bem wo hwe yɛ ɔbɛto aso ɛto ahene bɛyɛ o manu bokiti ɛto ahene bɛyɛ o wɔn wo fosu de ato no nea mepɛ sɛ meka kyerɛ mo ne sɛ ɛfiri na ɛkɔ yi nea mɛka no ɛna momfa yɛwɔ ntɔkwa bi a ne ahyehyɛ da hɔ dada saa ntɔkwa no ntwam ne mmerɛ bɛso enti sɛ obiara ne akokoduru a ɔma ne yere ma ne bi ɔma ne yere nhyɛ ne bɔ monya ahoboa na mogyina ɔko no masɛma no abusuapanyi samaba yɛkukuru nkɔni ne yɛbɛso a sɛdeɛ yɛ asɛmu
Ebibi manfwe matimi ufwe ebane senkra na wotai etwamu ehia Ebibi manfwe matimi ufwe ebane senkra na wudie etwamu ehia Ebibi manfwe matini ufwe ebane senkra na wote etwamu ehia Ebibi manfwe matini ufwe ebane senkra na wudie etwamu ehia SANKOFA Mukai mukani dono Yaloku Gaya meku Ufanoko Ebibi manfwe matimi ufwe ebane senkra na wote etwamu ehia Ebibi manfwe matimi ufwe Ufiata Papa Ahirwa Papa so kuti muda dempo Kofi Papa Endo yinwa Papa Sisi jinabra me wo mu ana mu unti ana akoba sisi Penifo kemi bi so to wo se Swanti enu onwa mati kopo Abusu mu ka kire me se Kofiata Odun penny fierce as so worried. You know, I swear to penny fierce. As will be a young who can Kofiata would be a cobaya. Cry, ya bay for crew. Say, crew no more, let us say. Or by so wild and occupy. Or you know, I so Bema would be any mono. Uma me limono, o papa me limono. Ubi abema Kofiata wenino usuni muno yeseko wano am yense saade amempene ubi minimum obi edie memekwa mamema unko sa aware no na busu aframani ti ameti we omunti na ma abasa so no mini hwe maka Papa ma bibia ha Papa yetsa wachi yenti na sasem we nyina ato minim se ena nanom abosomfo a omofra wani no sa abosom na ebesati wani wati papa mema bibia ha ombeti ama Kofi papa ensuro wa wati ensuro na emra so se o se mikina o se ema o Kofi papa baby oba ni she pian papa me ko ho akura ni dia oba ko Jesu Kofi we Jesu meme susa Jesu no trasa o ko leso ya me ya le se bi oba ko mi ama o ma me pa susa usuna papa so yete Epodi Kofiata papa Kofi papa abeku da so ne kama wuyi o chere mi ni ho akonwa yi ka na ofa konyo tintimi ka na wo se ba betina so na be hwo mani so fofi antoata odware abam da wo ko no ama akonwa efifi hawo amusuro no tayechi papa Kofi
Papa, qual que me deixe na cachorro? E vem me ser. É que a dia, o babeto me viu. Papa, essa papa da mini wa. I know how. Na me wo say. En ka me free mo. What's my name? What's for ya to ata o. For ya to ata. O de ya for ya ta. Papa kasa o. Kasa papa. Akufo. Senka me ma me mpanyimfo ati benkum ne nifan. Ni busa mo kwa so. Me akekre ya me de metu besi akonwa nsu. Hu nyansani bi awo. Adidie. Nana. No mpe. Nana adan. Mami kasa. Monam. Mama ni yani sei. Aya amnantia e bai ye yakufo ana ahwenfo a wo ye ne mateme ho wo hye ne so Ya nana therefore na de musiye yenum na ye ho ani hu sa branchi oni memu amelu ahaba ye hye num na oka ho miensa trahye na babi mafo asa to aso enti ani o mo preso nanso mielu ewom de Omato. Mo yakofo. Na yebisa we anu asem no. Ono adi tum so yode hye. A wo mate hokuru. Na mi nua ba abedi yansam. Enti oba. Abedi nua ba. Enti yankuno. Na ba hifi. Ya obeka ane ebeye. Ono ogina ho nua ba abedi bibi mafo asase so sa na o se ti ni buodu oba be sisa mankwan Kati o manim jiro bi si ofui ma men kan kire se watu wapi asrafo mo fa ko tum mun cheno na monte mu habam munya nsansura monte munya apia monte kokodoma monte mo meya monfra fa munsurum na nsaso munya no kra no pa baako awia na anwumre manu hu apofu monte ne meka no ati na na kan sa won fa no hu ni bisa abode de agya kwa ya no bi no so obeda afa no ho adwen bi no monkobo no munsi na biridan braga munsi biri no amonfa hu muaye me kan kire me mo ke ne me kan no e menim bebre sa menim yo me kan sara o therefore madam Roma mesra wo se ankenya putre kakra eni sai to he die na wo kan so ke die kan so eto he me pese wo bebie bi wa no a wo ahemfia bi enye sa wo ye be chew mo fa no go me ka kire mu se ahemfia ha me ma mo kwan se mo nkasa e kasa mo obi ankasa bi wote ne me ka no obi bibi na ya onkofa ntu yi akasa wi manuasi na to ahenya ne ni same dodo Mazabo mungu ya Mazabo mungu wana mne anko na so sinyanza ni bia ni bia na wati wa rutimi ka wati wa rutimi ka sa ayana onye ayana onye nini sanjo mema okwanso me mo sorry nyina Nana, wodi kutane boni. Nana ye dia reho ne nam. Ena me niam ho se mai papa be ye tia nana no mti no. O ma frɛ nani. Che baya. E be srew na wasre nana no. Mati papa ni amai. Ani na fra no so na ni bet.
Asisi ano mini nua ba ya adwen say akontu no ebe yakọ. Yeah na wonye. Yeah na wonye. Ayana wonye nini sanhwe. Eye akukuduro na wanya sawo bekọ no. Eye pa. Fa sa akukuduro no. Fa kọ abayifo krom ho kọ twe akora ne bra na be wade no. Kokonko din me hye wadaduanan se wutimi dia akoda ababa wa ne ba krom ha eho na papa nso nani ebete ama ne ho atono se wantimi afa na ama na nso wa ama dia wo papa obewu nana obewu isro nana me de na mako me ifo krom nana minnim ho se wo he nana minnim nana me den na nanoma ebe kira wo kwai ama wako akwaji abafra na ba wati emsuro emo wati si ubosa bema kokọ wani ko no ya na wonye nana we de me nwa ba ibesre na nteka ya na wonye ye ayana wanyo nini sanyo wanyo we were him part say wudi nananom edi akro ka wo boso asem kire wo mo oba no woba ko na wo ko isi obebo se wo mma o nananom nanim obu nanim sa wa amade a wo beru na wo na abehu wo na sa wo koba wo mfa nananom ni agro bi Forget. Hey, Asame. Accommodate me. Go no, accommodate. Accommodate. No pay if I see we so. You need plan ndi. Na wo we ho. Aba asase so we pay jane di. One come to am say boss go me aro. Baby man fue waswodne pa wo one go on to am Kofiata nana ana mena so sa wo kwa bayifo krom akokonko den ade je wo yire ba sa wo krai sa wo beba sa wo ma na nana mabusumfo enanim me akokudro fatire mo kai madru mo nya hai na fakọ na boto ko ya sa wai sika kokọ shem hwede ye na ba bua udachi o papa so na ni na afra no na nana ma sew adaduanan sa wutimi ko ba o papa na ni no ebete wo kwa na wantimi ama so o papa wo bewu wa ma o papa so awu ti yiro ho na kokko na ba ji wo fiefo na nana ma bo so ko men fa sa bodua yi anfa ma som odi be fa wutire home present no aka so don fra ma fa me ko ba yi fo sa so ami ti me ko je fere na so ko ni wachi o mu ka wachi o ma bi wani amu akọ eso asa brobe eso asa brobe nana dasi mami esu hole o se me ko ko ati ya ko yan si ho na musu ana no tan yachi no mu machi mami esu why esu